Watching ya mwakwa Badwam TV Badwam jumedie no eso ya de nwuma na ajeje wa baba bedru sabre ya de kase no ebro wono nsam no ne etodwa wo mu bi ya wo beti ne we ya rohosam asi wo bole ye twa ni peti afiri so ne be ma no so ya twa de afiri ho eba ne say ye de honsam no ebebro ene ye maya won tro bi si ene one more ehase eno ne nsam bi na no pay me de bro sa Adom TV Badwam kase wo share ya live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel no 119 DSTV 280 or YouTube Adom TV Tube ye kase no ubenya ne programs ahodo kwa adomonline.com na jebre na kenkan sama ahodo a egu ho medidi afia amankwa tamaklo afia ne de mientie se de nsam ni nchiremu ankasa etie owura bi a yenhunu ne bobre se wo firi ho na wo firi ho yakokum no e wo bole wo St Kizito Primary School ye twani ti na firi ho ne be ma no so yi e de firi ho assemblyman o mpesa se electoral area ya Abu Hassan na ne kasa mo se bole ekunkunkunkum ne ya doso ti adi hu ni suro aba amanfo na ye sorry ye pese o dibia ye be man suspect bia no na ko mu conduct serious serious investigation effort sanipa from se na be ya be brave say Nigeria for na mu nam program so be bia on mo djuma o mo ye anti pembram obubia so obaba sa from omuma obia identification se na be ya na nka omotimi regulate ahoho na omoti promu bia na regulate omo obibia be si from bia no na nka police omuma sa identification se de be ya timi ehun se bibi be si na ehun se sa ni pasi asimasi se na yes decide in fact me you pay because asisi sa within short 3 months ni akunkuma ekoso ani ekoso na ekoso anti in fact enye ade a ye betimi ada ni nada NBC for no shawon and sorry no ase na wa fomantam ni mu no nkwada no se won wasinkete na hwehwe ne eniema hodo a won panimfo achechefo de wa famu no de se de tie bia nso nyame ma boda won so nti wo beye nkunimdifo oni Adom TV kase akasa my ready cemetery pass mojide se topics na teachers for achire no e school mu no mojide se metimachiro apasi Ochine exams na ye bachelor ehu bia nimuni mejinya midi se exams na ye bachelor no de o machelor wo school mu ne enwa ne beba Monday bona past question am solve kra kire me twa bebre ti me wa rehye mu bi se ade kyen a metimi atwere no matwa Omama ya ti ase se hwe ne amfa form material bi anko bi ti se form paper anya sai enso hwe no omu betwem Frank Ochire examinations officer ewe Sutifinos ochire mu se wono mu de wono ma hobo anyina wa ye awie na emum wode ato awofuo nyina ani mu se akade a wono ma ne hia se bebo am wono matumi atro nso hwe no ewa asumdue mu no wonfa ne nyina ema wono bre bi san gina awofuo akyerechefo ahwefo ene obi a wotwa ka bia wo enwomasuan no se sabre no yebeboa se nema mo friend be hia nkranhye bia mo friend hia no be se se awofo no emfama won na enhye won kran na wontimi ni dwuma no se de ye nyina yepe no afen nso eye supervisors na invigilators a sabre wo so bi di dwuma no etitru won a wo esutifi north ne south ano ntete de aboma fam no yempa ne se emra ebo so hwe no ho nyina no yebehwe se obitimi di nyina ye adwuma School 4 ya wo bolo Kofi MA Basic School Ewakuapem North mensimu wo apoyamantemu omo de suniema oni nkonwa niema ye de kira de chese hwe nkoso santi ama de suamu kura no onto sini DHS school blog and primary school blog computer laboratory nsuna yeni computer laboratory ehayem pempi ewo eba adisem computing no ayentumi embo ye hu modern nti ye hia se ye stress e ombebo an enya computers ana textbooks ewo school mu hanso yeni textbook e de besua de endorse nso nti ye brewa adisua mu pa nti ye stress e ombebo an eni computers nti 2021 yen seniors ne kwa kwotro no onwentumi ampass by 2022 ana yen teacher ne fa adwen se ne ode ne phone nso ebe kirom
nti na ono omutimi ya ade kakra bi yen teacher ne trad na instead of say be practicals no yen timi in your practicals e say yen ni computers JHS blocks no windows no na primary blocks no nso enye ya na emmoa na wo kuro ni mo aba school ni na mo akọ toilet egugu school ni hawen na kanti yen ni bebia ya yetena didi school funi biwa wo ko tedwan ya no wonenam na omu didi David Kwame Gbolo ene amane buni enkomo twetwe mu no wo kire mu se sanse wo pese wo boa ema mmabunu a wonom ewo sampotem mu honom wonya ICT mu nimdie nti ene wakwa kosi ICT laboratory no ama wonom wasan kato aso se ICT laboratory na beboa ama nimdie a mmabunu no ewo no watumi dia boa wonom kuro no ene omamu no nyina. Community was having problems with infrastructure and they just had one operating computer. Headmaster ya wo Progression Shalom International School. Now we are members so can Private Schools Association was Santimante mu se had dwene se ne abano aye ne so hamunche mu aduasa wode ma ankrankra school won so hwebremu nanso wode ma aban school won so hwebremu nanso ankrankra de ne de ba no sa won mo enya chefa wo mo Evangelist Michael Adupoku e de to aban nanim se sa anyi mu na had dwene enti eni wonche mu pepepe na obi enya ne de ekoba ne sa de boa kra mankora no nso ehye won mo e de oni adom kase e de nkomo yi ubabia DVC yirko a mimigiri se akoda bi owo je se 3 bia se abani o se private school o e gana ni ba e je ni se ma percentage bi se ye fa ma public school for e ba sa ne ke se abandi o ye no atia ari na ban school de o ma no 7% ni se ye fa mo mo kwansa ni ka ya beche mo so ban school mu je bi hwe o je ye tax mo je na mo hwe o mu nyina yet mo quota 30% all over the nation for public schools and some are private schools. You can we are how much public schools in United States and so we can you and so we can the slab bang the omuyano a hard drink so much say you can afford the you can afford kwada you don't choose we baako ya makia ya magri na pe ya momako secondary school so and yes there is zero you are cheating the private schools for the so nei wakotwe BC nyakopon ya adom okina ene adom ka se bon komo kire wani gi a wanya ya ban se be chewo BC ne de nkunim dia be Adom TV Badwam kase na oguso ehwe no yeguso aye wo nwomasuan mu na University of Cape Coast aye Provost College of Education na wode to just edin ananka Cape Coast hwiapon no ewo wo nwomasuan mu ne no ya abafom te wasem penifo tena se hwiafo nso tena se na sa edin na wo ho wo nwomasuan mu no ekoso awo ho school ohia na Saba fin man to maha. Nanka waka education a ihe me yezim akwata. So waka amani na bakosam with education ma. The reason where you know ye wo fi himfa. Wo fi man to maha. Yare you lose gain recognition as educated Central Regional Logistic Coordinator Emma Samaritan Pes enso ede nsem sei ene tudwa Jumase ne kasina jina awofodo Azokwe ndo awufu bi o waka chende ne bato pencil aba shechicha wa shechicha hoba pencil keke because aba so bato pencil tinya dot pencil manaba aba so dot book to dot book the manya market keke no no for education it's this one I am the bad educate on the parents and how to take care of their children. Most of the upbringing of the child depends on the father. Yemfri ngumasuamu na yankwa pomudimo midwife a wono wo ahensan chips compound the adesre na etu edwase wo muhia wards dodo aka ho sebe obetimi ache ma ne memem ne ya make side wo mu dabo mo ba ni be me ne wo nyina da ba bi ba ko a akoba ni say na ehadwi ye pa woni Adom TV eto aso aye ahensan chips compound
a yɛhyɛ Dancing of District ase na how kakra ɛwɔ hanom si ebia ɛma ne mema ɛba yɛgye ɔmo ɛto no baabi baako sɛ obi ɛyare no ɔba na yɛgye no to hɔ a saa so ɛna sɛ ɔpemfoɔ ɛba awoɔ so a saa dankoro na mu ɛna ɔno nso yɛde ne ɛto ɔwo wie a saa dan na mu a ɛna ɛsan so de nipa no ɛbɛkɔ akɔto nti akɔyɛ ɔhaw kɛseɛ paa ɛma yɛn ɛwɔ compound hanom si ɔhaw biem a ɛwɔ ha biem so yɛni generator ɛwɔ hanom si nti no sɛ nsuo yɛdum light a yɛana yɛn ho ɛkyerɛ wɔ ha yɛsosɔ yɛ phone ɛna yɛde ayɛ adwuma ɛnkeka ne sɛ duru ahomakye a na anadwo a ɔpemfo aba awoɔ so no na yɛdum light yɛana ɛha yɛn paa yɛnya kanea ɛmfa nyɛ adwuma yɛnya generator no ɛde boa ɛbɛsɔ yɛ adwuma na yɛyɛ no so a ɛnkɛbɛboa yɛn paa because yɛ torch no yɛ phone na yɛ use no ɛmmoa yɛn nsuo tɔ a yɛn ho kyerɛ yɛn papapapa ɛnkeka ne sɛ yɛnya emergency ni yɛrefer nipa no de na akɔ fam na asɛ ɛyɛ hospital baako ɛwɔ Dompaase St. Benito Hospital yɛbrɛ nyɛ no so na Adom TV Badwam kaseɛ na ha na bɛma kwan na no pɛ yɛde asi aseda yɛ wodia sɛ ɔgye brɛ ma yɛ na mmom kɔsoa no ne yɛntena na deɛ wobɔ nkrataa no ɛne online stories no ka no yɛmfa mmerɛ wɔ ne dim twɛn sɛsi ɛsi ma mmienu yɛkɔ aba